Oh, hallelujah. Yenyankopon ya bankɛseɛ da wase wae. Papa yeyi wa ya obebre ya kanfo ne tontono. Ene de irade ya da wase wa no kredi ehu. Ne ka sɛ wo de da foforo akyɛn ya ne a. Irade ya da wase so bedum ya ho aho emu ahoɔden so. Ede ahyewdin konkre ne onyam. Nyame nkronkro ye bompa ye safa wa kwan de wo hine. Irade kyerɛkyerɛ ye ma yɛnte wo nka sɛ wo ka ye ho. Ewo Jesus Christ dinemo. Hallelujah. Bright odafo ene de ye hye onyankopon ne onyam sanso ne ye di ne ye. Medamo anso bebre wa nura ne mo ye maame. Ese onyankopon e ma afiko apro beto me na medi mawoda. Na mo ne me nyina ekyeye mo ne me nyina di ehurusie ewe Awurade mo nyame onhyira mo. Na ofra nyame di afra ye no so ye na adom na ye nyinara yentimi eye adwuma de ahye ye nsa ne yie na ye ne onyam hyam asafo Awurade din ewo Jesus Christ din mo ene ya bompaye. Hallelujah. Nyame nhyira mo ene nso ye befa akenkan sema fi Hebrewfoɔ mo atidum yensa ne ntiche munum kosi enwotwe ose mama monye sikani briefo na mama mwani nso de amowo efiso Nyankopon aka se mirin jamo na me nso mempa amoda eno nti ene yebetimi de akukudura aka se Awurade ene meboafo edien ena nipa ebetimi ayeme mi nsuro hwie sanse nipa ntimi nya mehwe odafo otwe adwe gina so se yenkai yempenimfo a omo kyerɛ ye nyame asɛm no yenwene omuni ye papa no ho na yenhwɛ sɛ nepa ena ewo mabrabo mu yensu yensua na de na ewo mabrabo mu ese yesua yehun sɛ nkanefo na omo ampa aba wɔ gidie no mu omo gina pintin saa gidie no na onyame asɛm ɛkyerɛ yɛn sɛ yensua omo mutumi ɛto omo bo ase ɛwɔ Nyankopɔn bɔhyɛ de ahyɛ omo mu no saa nkrɔfo no nyina edi nkonim saa nkrɔfo no nyina Onyankopɔn tutu omo anam ma omo yɛn so ebra so sɛ yɛn so yɛbɛtwe Awurade anim na yɛn prepare ye ho efisɛ ai ahokyerɛ no wɔ hɔ na no na so obi di sine ni so sɛ me pesika ɛde ewudie ɛne nneɛma nsɛm fata ɛba efisɛ kwan bi ɔbɛfa so a obenye sika no ɛno ɛna ɔbɛfa so sɛ nipa nkwampo no obeyi efiri hɔ ɛmfa ne ho na so Awurade hu yɛ mmɔbɔ ne yensua kanefo no tetefo mpanimfo no efisɛ Yesu Kristo no a ɔne ɔmo nante ye Yesu Kristo no yi ne ho adi kyerɛ ɔmo na ɔdom ɔmo akoma so ahwɛdeɛ no Yesu na onyane ewufo efi ɔmo ewuo mu no Yesu na opagya ayarefo fi ɔmo yare kɛtɛ so no Yesu na ohun nipa mɔbɔ na ɔdɔ yɛn no na oguso nso dɔ yɛn no ɔno ɛna ɛnɛ nso ɔte aseɛ kyerɛ sɛ Yesu Kristo a ɔte aseɛ no ɔte aseɛ nra ɔte aseɛ nɛ na ɔte ase da onsa kyerada enti sɛ enkanefo ne bɔ mpaye ɛma Onyankopɔn tie ya yenso yabre so yenso yɛbɔ mpaye Onyankopɔn betie yɛn yɛmfa yɛn nsi Kristo Yesu a ɔno de ne ho bɛto hɔ ba afɔre ɛde ma yɛn yɛnka yɛgya no Abraham Isaac and Jacob ɛne ɔmo ekeka ho no Moses no Noah no Elijah no Elisha no yesua ɔmo a ɛne sɛ de ɔmo gidie a ɛwɔ nyame mu na etintim a yɛn so ebesi yɛn yie Onyankopɔn ɔndom boa yɛn na yɛn so yɛnyɛ na asɛmpakafo ne yɛfa asɛm no ma afoforo a ɔmo nso ehia so mbɛteɛ ene mehyɛ wo nkra na yɛsɛ fa ɔrɛ nyina hyɛ Awurade mu ɔne wo hwamɔ de biara da na bɛgye wesie ne mu
konkotodwe nim na ne da okoma so bia ka kyerade nyabre ne nyame konkro ni nkomo eno na obetimi ehu na kwankyere ama wabrabo onyame nhyira wo so subscribe ya mesre so be subscribe na wa asam no e dia ma afoforo nso bi onyame onyo kese na sanche no sane wona ni onyam a me ne wo yanya oyeraba na emom ye de nije ehia Kristo Yesu onyame nhyira madai nso so aba wo mu na ye nhyira e wo Jesus Christ din mu amen. Yeah, bye bye.